Sese muka so mo ye de na wiase ni pen na besa. Obi atimi ahwe ne basa ko be 50 30 years. Ni wo ko hu senya ne ba. Obanum adura wu. Abusan for me na wase mama kwaba Emra Nyansapo TV so. Because Nyansapo a na waje me so say sane ne badwe ma kwa so. Mesrao subscribe to channel no like share mo bi enye bi nhwe. Comment section so ye wo de ya na wa che waden. Ama no aye kama medin ye ne oba Yesu ama ye boa. Enne so me ne Nana Santo a enne de ahyemu a ye bedi enkomo foforo no. Mesrao say change me miaso. Mane nda ya na yensia de mom na enye kama. Nana me makwaba Meju so bu no. Bibia boko. Ajana madawro mentim ho ye pa. No. Nana Parliament Ghana has say Parliament ni ye ko si ya me no ka say. Ma me kan sem bi a ene Parliament ma ye je tum Ghana has ya e be ye mra ato ha say. Se be boa ye se mboa ye nti na ye di ho nkomo yi. Parliament asema wo kan yi. O say Parliament set to pass bill for compulsory paternity test for every newborn child in Ghana. Me de batwi kasa ni mu a. O say Parliament pass bill a mmamra amana be da honom say wo abofra nada yenye ni DNA test ma papa hu say me ba na mde ni kofie aha na ayen hye da honom say de ye wo a DNA no ye fiti awo no mu a honom a hospital ho ansan kra na makofie ye say beboa ama enne abatan ni mu bi no titiri ni papa fo no a omo sensem ne nam social media so na wo radio we TV station we mo be say me DNA test ai me ye koye ne nyame ba adoso nti say bi twa ne tia de ye say DNA ne nye bra ya wo ba no pepepe nana usum say DNA nde say ye eye say ka say ye de ne Ghana ha ne na ebi mama akumako awalegu beba asemi na kan yi e say be ma ba ko ba ko so no te anyo nko no te sa so ma ye dukura mu mienu pere ye oma obi wa akura no hu so se nso be kwa hwe omogya no na nya wo de ahofro de frafra yes jana mama mo pass sa be na ko mo kasa mo ye de ne se Ghana man na omunyai so mojai ye tena ye bone ho ko fi se nkrofo de akura abu woni papa ni maame so etimi hwe ne mane yeye ene de ezi enwu se wo de ya ko fa wa ba de se na Ghana man na eto atwi menyi twi nya do wa emu mako nu be 20 mpo eno metima fo mu wadi na amo aka nyina ya ka de nkrofo man ko ha omo minister man panifo kra ma yere mo no ma wo kra nyema ena on se no mo si aye no wo hu enye se ebia ya nyinyini awie ne be ye di ena wo pese okoye de ane wa akwa na okoye wa de ende wo ho ne mo omo ya fi ne ye wu wo mo no na so na dwama mo so abawiase first of all de na dwama ni ho e se don wo ba bi wo kro ne ti obaji di pass wo ba de me na da kata so me ko ni madam fu bi be ma ni madam fu ko di nkoma ba no ba da twa fa ho wasi wachi ko be bi kokora sa what de be kire no na sa ma so ankure ya musu ko yi mu die ne bia na omo mafrafra no go mafrafra wa me jire se wona hu hia sa de ya mu de be ye fa mu o man ne ba bia akwan ase bia no ne de ye ni ye asa nkrofo wa de begu ye fa nyimpuntuo mom na sa de be die ne te tabi ne de nye wow ni pa na kwa broche no de ne be akọ no koye ne senye ne ba so kukuo mo fa na ade sa na wo koye mama nsani na ate de ma ne na wade begu ni twini adoa sa ese ne no kredie ni ho tabi no kredie ni wo na se yetena be ma ba ko na yetena ba ko ni su ni ho nti sa de ne be ha adwen wo ba timi ka se me kwadwo nso aba nso no koye bi ne ba wo koye bi wo kodi dwa aba okoba ya wa prepare na no betena se enke de asem be ba won nti ne de me no mo nya adwene so mo be ba se mo ka so mo ye de ne wiase ni pen na besa yesi ni pen so ba bi won improbable bredu oba bi won improbable 15
obekọ akoso obekọ kodo obekọ yawo na mokọ edie na se ni mo ma wiase wo be yehunamane and ebi mo so ka se beboa because enne won se wo ma no ate na owo ye no hospital ye wi amma ene ya sesamba sa community mi kokoso anti se DNA ne koso a na se ya sesa oba wo behu si asa akwa wo ba na be ne be Ghana ha de eso mo de ba ne se wo ba ne ko wo ne kuru nyina na ho de ese o man mpanimfo adwene se wo ba ne ko wo ne kuru gyina na ho wo ko dwanu ana be ma ne gyina na ho ye ne beto ne nche wote ne ho ni me manya ne wo koduro sel na de se ayi ne de DNA ne me do nyame se ma be 20 pen ye ni wo mo ma kan na fa ye kunachi tie ka se DNA ne ba de anya se ne wiase ma ha Ghana fo nti e be se o man mpanimfo sa adwene ne me no mo nya adwo montum na embo oba bi ekwo ne kunu na chi wojina wono a ye gina wo na be ma wojina wo wo kodwa na be ma no wo ka ho na wahwa me ye gya oba no na wagina de wade abre wo yere ai anya sadia wo ba de ne Ghana fo ma awu ba na dodo na so se beboa wo mo dodo na so beboa wo mo nti ye hwe obi atimi ahwe ne basa ko be 50 30 years ni wo ko hu senya ne ba oba numa dura awu and also no de wanyina wie also make am say wanyina wie so akwa broche be die ni no ai nyame ya adom na kwantu ba na okode a be ye ne madie ni no do makọ wahwe obo bi ba ho kasa bro 20 years obo bi be ka ho ba 20 years na akọ check ni moja na nya wo ba na be to abontena anya ne guase obo no madura wu fi se sika de we no wo ba no wonya enti sa nya man de o ma wu tiesere o mo munyai ene okoko edie ne na so de kwa broche ne ono yire kokua obinti hey ene bi muso ka se aban san fan ka ho se enye die ne nkwa na obai oba ne nyemo ye no be man na ahwe no a oni nyinsemu a okọ ha be man na ahwe na aboka nti man de bi obeto bi atroto ho nti ehwe die ne nya ba wie na se nya oba e ka obo nyina oba ne mpia ma ho ahunya ugdi ye di ko mo ka se ye nhyɛ mum se be ma begina oba nkyɛn asa owa ye bia na me kunu so tu kwan ya bia me nyim ye bia 6 months later nyame adom wo kwanto mu a ene so bia ntimi nyina me nkyɛn se basa oba ne nua wo betuma gina ese fi se nurse fo ko bi ya bayifo ye timi dane onipa ne do ye bayi no akwa na ba no nyankopɔ ma ne ndie so mra awiase maye no omutimi dane ne hyebere enti obi ekwo a eso fa abosoma kotere na de abo akora ne nsa de abo nwira white na de abo ade atoba ne nsa ti nurse ni ye bayifo kora wontim fanye no efa enkura bebrebe obunya bayi ne fa ya wudiyem woje no a ne nsam yini age obeba no obanyini na waya basa okwa nko ba ma ese ba maternity ward ho no ne ma ekoso ho ai na wo so bi kura yare da doctor ti bi ka chense yade wo de nye doctor yade nti me ma life fa ko ba bi fa owani no kore pa do na ti miti ankofo na so sa nti me de nka menya nka ama no mo gigi awo wo fie no nka mampanyin ntreni ye ma na omunto munko school na nka ye ntreni wo mo nja wo fie anya wo fie na doctor mo de nsam wo ho ni ewia ba profo bebrebe kura wuwu wo kura ye mo asu ha DNA ti DNA ndi omo ye dia ene dia Ghana man na yo na nu se na na be support DNA yo na na support debi ene se ka memma be no madurawu obi atimi ahwa akora ko be 30 years enna waye ye behwe ne ebeba ne bi edi odi ne kwa brochira afa akora nya ne ba wahene won ko no madurawu na de o kwa bochi so nko ade wo be ye eno wo be ye aye kokuom wono yira asem sese zo ko yeso na nya wo de a wiase fa na bete na we yen kan kire obi a wo why wanna say Ghana asembe na edisie ese hospital wona ye na anes fo ne be ba wo ba kura wu kura ni atwa beto abon to bi kura ewu kura wo asiri so wo no kwa etim twa beto ebe video TikTok the social media ne ho anim gwase nti na wa ahwe ma wo ba ati say abrante ogina wo yi
na okoedie ne na akra ne nyame dia aba bontrima ehu me ase ebesere me ase mezi kura ne kowu ase wesi se nye ne ba enti eba saa no a na se ekona se akra ne nyame ba ade ne amafo nsere me de eba ya se ba no madura maboka hunu enti ne de ebesere ba no de ese wo ye wonye no nya wo no ntuo na nya sa ono akra ne yire wa no kura no bi kura no fa da chi nam de yeah fan fit president so yeah fan platform wow me de ma de enye mani o result also what you share say wow it is the see and de be ne say de ebe ma no entimi nkobo adwaman no eye say wonu obofo oba so wa no ne ne kodi aduro wonko bo sumsum kodi aduro awale ne keke ne ye wale nso du de wo wodi koja so ba ne firimachi asuma na nche no oba chew kanetete wo wale wo ba ye ko busum wo ko busa no nana wadawro mefio twa ho efio yade ho efio hia ho efio wo ho no bisam etu no oba na mienu na jisike shai nana so be oba ni free machi a chine mame ebe ma ne de wunso ebe be ma ne de wunso be ma do nka ho nana be ma ka ho be ma do nka ho ana be aya no o ma ne yenkwa ne me be shai moa nana be ayi ka ho be ma ka ho so so be ma de e be ka ho ne se ye wo ba bia ne nsuo tie ne yie ye wo ba bia ne ho nsuo obu wo ne nsuo ka ho pe wa brabo na si ene wo mogya ne mfa ye dia nyankopɔ de ma wo no tibi brase ene oba bi wo so ye bayifo onka ne be ye de no na se enti wo de ko te kaka na se a emma wo sika mo nsam sika ni na hye eba obadwene se wo maame wo te fie ene ye wo enso ne fro ba akɔfa no tina hwe wo ho no etu banya wade ba akopɛ na wote ho na wone wade kasa semu mienu be yante ase eba sa wonum se nkofa oba bia wo yire ene kofa fia beka wo krofo bebrebe adwuma ni na ese bebre no efa afri e wode sai ya yire no mo enti wo wote wo yoba no ho na wo nko ba bi no nkofa wo ba no na se wo bre wo sika asem no bibia hia efri wo ba no ne bi so na efifie ba na efifie efie de no nko Banana santo no hwe mo ebia na mfiri oba fo ni bre ko so banana santo wa de o peso ye bia obeya ma awale sem sunsun awade obeya firi so usika sem se begina o peso de bambo fa hoja bambo fa hoja enana na santo oba no kora o suma o ha otimi kasa ono abekasa ka ofie ensem na akyerɛw ye wa bayifo bosom o ho do hoja no a obechew benfo bi try wa obechew banana santo ye niam bebre asante mamu akwa bi nsi hada se na na santo aboso ono ankasa timbie na no kasa kire na na santo akonsuo so ene bi wo ho na santo no adwuma bia wo ye bi ena de meka magana mate ase ne se ene obi kobosom so na se okoya de opese na ya yie de babu wa wo de nya ya na wo fi abayifo ma na kwan se wo de ho abeja na wo de adi bia beda no wo ko ye ko sunsun fi abayifo so mo na ase no wo mo so kwa enye o mo nko na eye okoton wa ma obi fufuro ko fufuro enti wo de adesrede ko se nipa asmase de ho abeja mintim pese mu je ni mu wa wasem ne me so mo ko se na ha enti mma me mre obu oba na na santo o pese enne ya ye dabi nyabotre de beba nyabotre na nye ho adwuma yie mawo wo so na ne fiefo no so bu o ko ya ne tiri mo mre no je mama ene esi na ye obu o so akwa o se ma me mre me hia ne ma se fabre me na me nya ni pade mawo na na sa na de ko na wa ne bo ato ne yem no wagya mama no wagya na mawo wow obu o so wogya ade ne firi tiri mo den to wogya ade ne firi nsam a aya na den kakra bo ho na fa wagya mama ban fe mu wonye na ntimu san ye den de na sa asem na no ye den na me mi sa so comment section ya na nkofo hwehwe de me be mbisa bisa nsam abade me mi sama se ya na nanum bi wo ho no mo a ode ho abegya wa wie no ahyase ne de bibia ye kama efifie mienu kɔ ne fie miensa so ko na ma nyina asen agiegu
Enti de ba ne sa. Eno sa no se mre me ne mo kasa be ka chemo se ye wo bayikom. Ene ye wo do be fa na asase so. Ene ye be fo ye wo do be fa na Nyankopon oba na Nyankopon de ma ne baaye. Akom ye wo mu di frɛ yo. Okay. Eno na de Nyankopon de ma na nyamesum wo mu no. Ena abayifo kom no wo di ade kogya no a. Abayifo de timi sɛ na ade wo fie. Oh, what timi mo bi ade wo fie. Na abayifo ni na ache na do se kote aduro fa ye no. Ti yade no wo te aduro ma yade ne kɔ no. Wo mesa sɛ ne biem. Besen si bio. Tinye abosum na na de sa ansamfo no. Tie wo abayikom wo ho. Abayikom. Omo na gira kom ahu yade akɔno apatashini ye be kom bosom ba wa na wakora wonya wo kɔ. Komfo ahu so gira dwom wo kom bebre wa kom saa wa mre no ya patashia kom. Obenum nsentinsan ntene ni so no akoma. Eno ni asa bosom bie no okom dendene saa. Na asa da fom boko onye fe ne bosom. Yes. Obi wo ba kom gidi ni ya be kom. Na mo yehu difference no. Yes. Esa akom no ma sa akom no. Akomfo ne nka ne tete. Bosom kura wo komfo no nipa na ya aka no. On na bosom no bo be kokofre no. Nipa o de nka ba no ma se ya nipa nka ne nka no. Bosom ba. Komfo ne nka no. Sa nipa na bosom no bo kokofre no. Fisa wo nipa na ne komfo no ya nipa ne aka. Bosom no nya se no bosom na ya aka. Bosom ama komfo ni na ya aka. Obi ya aka. Komfo bi ta wo krom kura na so ya ade a mantem wa komfo ni na ya aka. E ba ne se ni aho ya. Ti ho na wo hu se we di anya. Ti akom ye wo bebre wota na akom wo ho. Ti tanofo de enya sa ankwase asem no. Eya sumamrafo no mo beba mu no. Ene edi sa ansemfo no. De ko mana 1 year na asen adza ebi. So onu fi abayifo je contract. Nse me no kasa me say bosom wo de ade kogya no a. Okwu fi anadwo. Tie wo bana na asanto e wo musu yiye bi wo ha. E be wura nti se wo bana na asanto na wo de ma aya. Na wo fi abayifo nya wo ma aye. Ye no mo kasa. Akonya me da ho nti nya bo. Yes, ebeba. Ni wie. Uko bosom so na ye ya. De be china asai. Mpere ho. De be che no na ayeye. Tie ne die ne nkomo yi de. Ne se kwa de die ne kwa ye nya ne hospital kwa e ba ho. E ba ne da konejo ne da papa ne gina ho. E za na hwe man se ne ba. Ne tempo za. Wo ba me wa, wo yira ko fa me madodo be fa bia me gusi de na me hu. Ne utimi chi ni nya. Wo betimi ba ye ho se ma fa be ma ba ko pe. Wo ba gusi de no. E bi wo dum yenu. Ai, ye hu. Ense ne na se die ne kwa wo ye ne dada. Ansa kwa na Gana ba ko bi ye modiri. Wo kwa brochi me mo bedu ye ba wa ne tra ho. O se me ma mienu pe no wafa. Wo be me ma nkron. Wo hwe mu no. Ai, me ka oba no so jitum. Na ka fa ba ko pempo e. Nkron de aden. Ahode be nkon. Ye de ba na asanto ni na ye. Te omu ni eduro, omu ni mani ni eduro. Ni eduro. Eduro ni bedi emi nya ni bedi. Man nkwa ye. De bi se be man de ne obigire na enye. Ba foforo do wetin afa aka. Ye nyina ye bedi be ma wo rem. Ye nyina ye bedi afọ. Be ma kura ye kan. Unse me no kasa me say ka be ma de nka wale mienu anka nya hwe na emom ye wo ba bia ne ho nsuo. So oba bi wo giri di se oba wo be giri di. Na so so bia wona na ti wona nya wonko ana wona wo tie o. Ti e be sre Ghana ma say obi antra na de ho. Oyire hu otan say sika na de be kokofa mpra no. Fasiesi oba no hu ye. Etwetia. Na fi bi ka wa hu so oyire a wona na tie no. Wona de fia ka. Enu ano na etwetia. Ebusia ye fa mo ensi ha say odie ne ne nsensem ho. Ena na santo na di nkomo no. Ne kira kwan wa kire. Kenya say abrem. Simple kra odu ha say also pe na santo bia e de wo ebeba. Enya ne sama ne nyefe comment section wa wadwen subscribe to channel so e na wasan like video no e de account share mo bibia so enya bi enhwe medin ne oba yesama yeboa yemfa wusi ase da se ne be send ye share bio makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra
Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo Blani pie firi mantam bahin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fitaa na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mogyabumo ne hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nye yie bio tontonte yɛ nom sa na yɛ fa nyansapɔ aboa ntakra na ma na yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa Mada Roma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so na sɛ otiri mu osuma ɛnse bratam sɛfɛfɛm ne honhon hyia na Amerika sa sɛbe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame